Yada say yamu akwa baby Adom TV. Badwam dwumadie no eso. Yada obi ase o yamamu nyina official pa afisa sande nyina yete ase. Ohun se de era school ku bedi agro no. Simple kra. Ti onipa bi say no. All round. Dori bamba ni bi obetimi aye wa ya de. Ti ene omo na eye adwuma no saa kakra. Ubehuni abewram na yen guest host mususo. One more ababewram kama. Ni nyina traffic no de tamo traffic wo mo enti se wo pese wo ye bibia bedofo ye ntem wo mpa se say in and out gina traffic nko a once mu ntem obetimi agina so 2 hours na gina fa ko achechede akura ba besa wo traffic no tem ene last hour na china 24th na be last hour because of 24th no bia be kodukro mo ana ye beka ha ye de beka ha je say mokoba na ye so ya to so e ma mu nyina ache ma mu nyina afihia pa also yehwe apomuden hu nsem no so ye eni di saa kwa eni di keke because festive season ti ni bia obedi ahwe bedu 1st January na yare eno de ni kwa sesi hwede owudi ni ye also wanya no ss betam nti odigu mu saa yare nko a receive eni dia keke because I was a brilliant ni dia keke the moderation ensuo kura no in moderation do yesi enu mu ensuo kura no eno so no bro so kura no a enye nti bibia ye nkakra yenye careful ye hwe adidie mu ye aha eni dia keke ye hwe ni ye nti Amen Scientific Herbal Hospital so na abai doctor say wusi wa haja odi aba be fa pomudem do ye mo akwa abai na bia bokode yankopon wa efe pa o kala no ne dress and your bad. Official pass. Yes. Then kwani ahode wo ho. Exactly. Na yeguso ade Amen Scientific eye adwuma. Na pomode panso mode ma. No credit. Ni hira mo papa. Amen. Wada ma obi ehwe. Yo, muni aba meda wase. Na machi awahwefo ene Ghanafo nyina. Na afiasun ese otumfo nyankopon hira bebrede mamu. Adom TV ne mo associate mina adwumadi pa modi ede magana ma nyame hira mo no hira wo so titiri ene Amen Scientific Herbal and Alternative Medical Hospital ye pese ye boy enka ye kakra bi fa ye brebo no ye liver ne ho emsa afia swing ye hu se anigye na ekoso bebre get together ne ade bebre ayese ye beji ani na emom no anigye a obegye na obewie odi wo ha obebre wo de ene wa anye kra nke na ye so because ebi no magye wo mani a sebe ohawo am de bro mu no ebia na omu tina afebo meni abawe anigye se bane saade a na chese ankoyi enu ntini Amen Scientific say ye be sua ade kakra bia afie liver ho na Amen Scientific Herbal and Alternative Medical Hospital de se ne nyina enim no ya tu hu acha adwuma se ye be boa na Ghana ni bia die onipa bia titiri onipa dasani bia ade ye wa pomde kwa so enu ntini ho hwe enu bebri na wo ho na esade mfidi akese aba ye de hwehwe nipadua nim nyina ansa na yede adu be kan akra no na chese ye hu yare no mfidie no aduro mu adosu kwa yare no asa akire ye nuro kra yede be ma wa be boa wo ansa kra na yede aka wo ti se na yetie bia fi utiri so kosi una ase oba Amen Scientific abon se nyame nam yenso na wasa yare ye hu se Christmas ye ni gie ekoso bebre afia sun ene ono mo akwantu nyina aba abusu ehie edidi enom ye be sere ye hwe edidi ni ye sichire nchine bebre no ye tete so ensaden na no na do weekend na me fa chimota wo baabi na me hu yibi o a ne me ni aba na nya asam koto a me si shisha ne smoking ne ensaden no na no odin so hu ye hwe liver ya ye ka hu asema liver ye obi ade e ba akopɛ na liver ni dwumadie no bebre ena esu ade ba akɔ ye yi wo no fortunately or unfortunately no esu nti house as yes e ba hu ahun ansa na obehu se liver no how be about nyame ammo wa na eduru akiri ne kasie ni nti ebetima ya adwuma ma how na didi akomu a the time wa signs and symptoms be there no na ebi aka ketekete ya ka nyina asa ya ne sa nyame ammo na de wokɔ na liver no dwumadie ni sesebi ebe yifia hodo afiri ni padua ni obeboa na metabolism be koso bowel pigment bowel acids oboa echim de friend bonyono no ochima na ode akoma gallbladder no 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 aboa na srade ebekọ emu no digest ti se oyi obi na o srade no de bia cholesterol so a e wo se e show liver no e bia se adwumade no liver ni ntimi nye sa hanso na liver yi eboa e regulate your blood sugar
sugar na aduane a ye di asikyire e wontini nim ni mogya nim bebre no oyibia wayi no na wa change no to glycogen no de asia maye nti wo de sie maye a na ye carry out your daily activities no won se bedru ba bi no na wo se de wo mogya nim asa nkwamo na yusu no wa say yi no de abre yen so liver ne boa e ma ye sie nutrients bebre iron copper ni ade afi wo sa boa e produce vitamin K ni ade vitamin K no eboa e wa kwanuasa bebre so your clotting factors ni ade nyina no edi mu akotene the liver eboa me produce clotting factors a ne chese ya ade ehia pa sa anye se no ama ade atwaw ana coincidental polina opera obebilidia humoje nyina abesa no wawu ne chese liver ni dwumadie no mini aba bebre na de omni se no sadin bebre yenya hepatitis B yenya hepatitis C A, D, E. Emunio nyina alcoholic hepatitis. Na ye liver na ho na kese hepatomegaly. Na liver no ye se sebe chronic liver disease. Enuane bi ene ye nuane ne lifestyle bebre na kofaba. Chemicals ahodo a de ye neoma. Ene mre bi hu news bi se sebe ebi mo de formalin hye ko bi ni ade odwom ye. Eba ne sa mini aba. Nyame amboa ebe se liver ana ye kidney. Si atoa so saa bo se bedu time bi no na youth na eba no obi a yare hyehyɛ no eba ne saa na o manga na human resource no enkoyi ne santi ni amen scientific se bra na se ne etie bia no yen hyew yen check uni padu yen fa mfidie nyi uyarewa ye yi no ye sa de nuo ko gye a FD age atum ahye wasiesie na bibia da yi amen scientific mi ni aba onim sa dance die de bebre sa yen hwe bra yen hwe ba ko bra sisi eba just nyame ya adoma next week and next year yes no problem pacha yes nya dance na bro next time ye de bebro wadaroma yes eti the army scientific here can say liver no ebrebo no ehu hia pa na ne dwumadie no be numpa bi na meka yo bebre na se koba se wan hwe odie yi a ohaw bebre ne betimi abra wo muni aba wo ho na omu na all of a sudden wani ma hyase ye wo no wani mu tata wani ma ye round say football check your liver no obi wo sabi obi na no so wo kasa enka edi akire no the friend halitosis no ebi a liver no entimi nyi fia hodo mfiri ni paduani enti efi ni ginegine mu ana toxins no ama enka halitosis ankasa senke onipa ni gina obi na no nka ne obi a entimi nyina saa so na obehu se sabi omu ana ona ase tatai obemu ana ona ase apija obekọ adwuma eba na atwetwe obeda sori na atwetwe na asa apija omu a obi dia tatai ya ma apija ma odin se mia na atom mensai bon tintin nyina etibitom se ba ne saa dia na ese eduru akiri obi afu ahye ye frɛ na ascites no onim se akwa akodu se da fu na hya ma se bi nsuo ginam oye na fu se abede ton nyese wadidi ame no anum nsuo bebre da bi ne nyina bia liver mu hawo obi skin rashes da bia ne ho keka no ne ho ye ne hene wakohu dermatologist skin doctor no wa hwe na no enso da bia ne ho keka no de bia nsa basa egugu no de bia ne honam ye ne mre onante ha ne ha kra no abre ye nhwa ade se ye wo fie na se be yam ye fia nye yare na de bebre iti ni padua no cho ne powerhouse obeyi fia hodo ne ye liver na se be yam one liver no am na nyi na dwuma ye no anyi fi no na fi na gina ni padua ni mu na akofo hawa kase bebre liver ni mu fia hodo ebetime gina ni padua ni because liver ni nyi na dwuma ye no ti no how bebre na bre ni padua no me se esikyire yare ekura no se wo yes wo esikyire yare de bia wa check sugar saa wo soro a wo so check liver se na me ka bi se moja no sugar gina mu bebra liver no eyi bi sie no yi ma nkakra sa anya saa de ne nka de time bia ji se didi ye hwe video yi na fe de adanse no aba o my magic no see amen scientific adanse eno no yes mini aba adanse we ene bebre ene ekoso amen scientific liver yi betimi am ya said ya bold ya no enso ne mold ya obi anto wadronya wo hwe eyo how na aba titu ana mo na bra ya bie ni bebre ya odomi CFC flat ne nchen ya wo sprinters ya wo lashbi klagon ba bia wo Ghana bia amen scientific eben wo nti de obeya se fa numbers yi ne frɛ 0244 227192 0244 227192 020 722 9505 020 722 9505
0245 275 254 0245 275 254 na we see me bia ofra Amen Scientific bejo so ni aboa na so adi e wa pomden kwa so yada say Amen Scientific Herbal Hospital yam komra na ye ba e beto so